Ano ankasa wonim de oye. Na Agradaa wonim de oye. Ye kasa akomo a akomo na esu akom. Esu mu fawo. Ana suma fawo a oni ye okasa mu kura ye ensonko. Adwuma bia wo ye bia wo make sure say obi di na adwuma kura bre wo make sure say adwuma ne be ye ko komo esu mpe fi esu mpe nkekaye esu mpe metu makao esu mpe ntro etu ye bibia na ese wo hwe ye wo se ba bia wo gina no esu mu agina be na wo gina nti wo se bibia wo ye bia wo hwe ye nananom animu ye wo obi a ye ka ne se nipa we die oye nsuo ba ebi wo hosa ebi wo hopa esu mu maba ba wo de wo hwa akola na wo hwa akola ne din na hwe nanim na wo hwe ne hyen akola wo tumi so ye esu ba wo hwe ne ba nanim ne na yi na hwe ne hyen so a wo ye esu ba okay je tell me so wo ye esu ba na say ye komosu ene ye wani ye de hwade eti me say me na Isha say akola no ye esu ba ene okwaje no na say no tumi na wasa nya na wode ti asore ne fi asuom okay eti eso wode aboade ne ko ansa Tuma GHS so ena wani eguso a wohwe na ebre asose musonfo munuaba ekeskapa mede ensem a edi atrenchie ewo mayi emu eba ebebe somo na wotimi kire wadwen ede efa ensem no nyina ehu isanse mo amonim se ensem okoso ewo mayi emu obia ebeka ne de enkrodi obia ebebo nanso obia boni de wi a wa wogina kire no wona obetimi ajeje hu no se de weyi ka ene de weyi ka no we de no nokure ewo manu nti ena gukansi krampo na ya na ye fa referee edi ejina se de bi o no de oye neutral person no obetimi ahwe eye ensem no mu ebusua ene de ya me no wo ekasa de eye mama evangelist mama part I come for Agradaa say ye nyame ensa ewo no so no ye nyame dwuma ye deliverance anointing service ne de keka won no ensem bia ba beto edwa se ni kuno ne netie no sabre yi chese bema woda na chie no ekame akwa ye se ntawantawa bi ne chese nyoma bi aba mampapemu asi na ne ba wo mo ewo no abaya kama so no achese na ye maami wode je ne home na na ekame akwa ye se woto nananom ewo eye ense do na enum no ebinom ne se wode ye gina ye edema na so ebinom sisi da bida na akwada ne eye nsuo ba enu nti na ama eye sa ne ma we nyina ekoso ebusia enen sansem no ye bedomo esuko menyi we fide no mfra ye ntwa ye ho emra yo na odofo nyamin sha so nya bread chen ye ma ye twa ye ho ede eba ye na Isha ewa hanu mu achese ye ne no eba ebetwetwe eye nkomo utimi ho se awon fe ne de nyame obo bia onim se de nipa no ye de wosisiesie ne esi efa ye ma me de jai unya no mpo enti abusia monga me ho na ye ma me akwaba mommy me mu akwaba ya eba bibi aboko die nana ma da romanti bibi aboko ye da Kristo ase na mommy ye nana Isha ye dia ye de to wo anase akom no emu na wo de ebefa ye sa edin no de atie ne se me nana ye de ne to me na efe na Isha enti no me nana ye fa se me maame ni ye de me to no enti wona de Isha no kore okay na chese wo ye nam se ye de no tu wo enti ye de no aka eye wo de no eho na akomadwuma wo mo ache kakra na me wo mo ache be ye fa se for 4 years nkomadwuma no de ye beba eye mu because ye hu ye eba issue bi eba ye efa ye spiritual father or ninsem bi obere kan de fa abo ho na ambemu ne won kro ne ba no ye maame Agradaa be make comment bi se wo krampo no akom no se bio nya de se chese wo de ne ye original wo te ye no wo fa ne sen de tie ne se wono ankasa wonim de oye na Agradaa wonim de oye ye kasa akomo a akom na esu akom esu mu fawo ana suma fawo a oni ye okasa mu kura ye ensonko adwuma bia wo ye bia wo make sure say obi di na adwuma kura bre wo make sure say adwuma ne be ye ko komo esu mpe fi esu mpe nkekaye esu mpe metu makao esu mpe ntro etu ye bibia na ese wo hwe ye wo se ba bia wo gina no esumu agina be na ugina nti wo so bibia wo ye bia wo hwe ye etu wono no enya akom bi kura no bekomo ye onye konfo wo se no ye leader otimi ye leader da
ontimi nyimu Dabi de no ye no azan adwuma na no ye no e na oye no oye leader wo ba ye ka akom tete akom a ene yen wo pa wo ma be gina wo se wo so otumi o de ya asole wo pa wo ma gina wo ne yesu ye nyina ho ne ya konfo ma ne nyina wo ye de ebe yi mielu peme e na konfo ba ko na mde be ka wo so obetimi ye ya wontimi ye wontimi no na odi mo so wontimi ni ya so e na me kire se azan de no e na ne odi wo mo so na ba kwam kan ne adwuma kan de wontimi ni ya so ma ne ye sa na mami ye ensem a tete defa no ho ebinumo kasa ne ba ewu ebinum so hu se ne ba no na sabi oye enso eba na no ma animu ye wo obi a ye ka ne se nipa we die oye enso ba ebi wo ho sa ebi wo ho pa eso mu maba eba wo de wo hwa akola na wo hwa akola ne din na hwe nanim na wo hwa ne hyen akola wo tumi so ye enso ba o hwe ne ba nanim ne na yi na hwe ne hyen so a wo ye enso ba je tia me so wo ye enso ba na say ye komosuo ene ye wani ye de hwade eti me se me na na Isha se akola no ye enso ba ene okwaje no na se no tumi na wasa nya na wode ti asore ne fi asuom eti eso wode abuade ne ko ansa ena asuo so wode ade a chew ana omo wade a ese okoda asuo ase so what ase ena won fitu pre ko pe si a wa yese so be so ti asore no ye nya ne sa akom kra akom fa o ti am se no onye konfo no akom fa wa udi ka akom tete eme ye tetew e kire wo say adruwe udi ka we yesei wonantie mo kasa ye mo bi ba obumu ase e kire ne pani bi e so obumu ase e kia no ni na ye kire wo ansa na wade wo ho ama wo pani no ebi ekuro na obetena so no ohini no abehia ni apasa ase ama wo watena no akom wo fitu pekope enka say mate asori ana me ademe ho me ye konfo ye nya ne sama ne nyi eti ne die na wo ye nyina kire se tumi bi hyase ene ode ye eti sa esuo tumi na okwaje ye na wode ji enya akola no a hwese asem e ba ye nyina kese na na Agradaa akwa nti ase unso kasa bi okasa tumi so wo esuo mu a wo esuo tumi a okwaje tumi wo esuo a okasa bi okasa si ubo enu tu otimi ne eya asofo epreso otimi ne obia epreso otimi de nensa sinibo eka bibia no no eti wo ye hwan obetimi apagya nsuo ya kasa mi nsuo kura no menum ana me ye den ye otimi nya mehwe because onim tumi a sa eti wo no ne asori bi ne wo ye nya mi bi na afre no ewiase wo ye bibia na wo hwe ne ye wo bibia da wanim ebianze se akura yi nu hoi ebia ka wudi esu anamo so ana utu esu anamo e ma na ke we ma so what ase be ma na hudi ewo mu nti na be ma na twe no na mama yenhwe eye ade se me ye comfort ma eye wo esu de nti na obesa gi bibi ade afiri me wono ma wonje aboa wonje ina beji nipa a ebia me gi di free wo na me sere di free wo de tense ahase no na esu to me no de come okwaji ne to me fi baby na wo peba no ama be ma na ni anije e wo ne side no ene wo de kwaji sai no na wa fa abode anko a esu de wo ya de ma wa se wo da na se ye kra ye kom no wo ya de ma ya da se edi dwan ana na ntwie e be da na se eti wa fa ma na de a ese wo je na ade saneti nti wo ko obo os makwa je eye eba makwaji se makoye se afo be wi eche no na ade na hwere no eye because of aboade a wo manfa nkontia no se nyankopɔ okra no se be oya ade mawa mukọ asori asofufo obi okọ asori ose nyankopɔ me ba me de mabisade beto nyame no ayesi ama meti na sedani o de share envelope mu de ko saa na asuo mu sosete ti abosom de oya ade bosom ya ade ma wa se o de aseda eba saa na ebinom wo hon mo kasa o nana ye nsuo na se bosom na ayama no bo ho ka jo se okọ eyeye ma wa na wa bedas won kasa ebi afa bibisi ana bibisi enti ebi a won susu akoma mu no de o de be ko no se anso wo mani susu ebede wahunu said bosom ne be ya amaw ana esu be ya amaw no ebe sobo
eti wo so de ade ba esa ade esombo na esa wo de ba ebi a wotuwe upesika upe be 100 million na ebi oba esuo woni onya be 200 da so waye double amount eti esa wo de na seda ba so what I say eti na wuyi mu 50 kura na ade ba ebe so esuo ani ana auto dwan ana auto nantwie na ade ba obesa ama na ye mo ache de wunya aye no eti esuo de oya ade ma na abosom bia ya ade ma wa so de aseda ba na onso hu se ampade oye ma wono nani aso sa na mami eba no eye akomo se de wo chese an wo nsuso no woda eye esuo no na so koma eye ensuo waye bibi ama chese eye esuo no watwewaso e wokwan bi so eda abrana bia na wani na wonnim se eye ade na eye na chiwade ana se eye ade na wompe eno de wo pa ebi wo wa esuo timi be kire made se bia sore na ye me aso de amesore ma chini na papai ai wo kire me se ma ya aso den anasa me kon se wuntimi na no kon se etimi otimi be so kon eti di so be ye ade na o ka se be ye no ye anu anu no be firi ho aha sa na tie na wo ni su no ye obetwe aso ebi kura wo kokura na bibi timi si ebi aka na wo su kura wo betimi on nya accident ba obema na pai ana bibi beto wa mo won se wa ya so den enti ese wo san wachi be ya amamere na ansa na wotu nan eno no eye wo mo a ensuo na tumi no efa wo mo ana se wo mo akokọ fa ye na ya na asotwe no ekosa ma mo de tie ne se esu ware wa o ware eti no bosum bia ya bosom so bi o okotu a se nipa no ukwa kotu ne ya chewo na mamre ya chewo bosum na mamre ya chewo de bosum ne mpene de ope eti ukwaji asa ade na ese wo ya ma bosom no wa anya ama na obetwa so eti obi a o sanity so wa anya abo ade na ama ne de ya ene de opese wo ya obi obeyo akoma adwuma no enije wom anase enije ni mfasodie wom anamfasodie ni efasodie wom pa nipa na enti ase a omode asofofo na omaba no moso mo amtimi ba ye ho esa abeji tumi e de koye modwuma kan faso ni mu asaka mo ma ha faso wom ne se oye na kwantene ne so se bia suo se memfa efi nka no na de fi kana obetwa so wo afafi anka no de obeche obi a waye obi di na adwuma ba a wagina so waye ama no ons nipa ne de aseda ba eno na de wom bibia opebia me na me osuma ba ko wo ho wo ye motia kwakwa brante oba wo hye fita no bibia fita me so bibia no de ska ba hye mesumi ase ai ebi wo a wo de spirit hwehwam de ope no a kire me se to ma me so re ska hye ho ene me ni ska me bo ne din prince obo the discussion be over the abrem na o kire wo so wo pewe to ma no wo to a wo de ma ne sesen like wo be yusu na che say eno no wanya na say obeba na wo de ahye ne nsa suma bia wo ne dan so mu o mo dan suma brafo ne won dan sa na nkwati aso o mo dan etu o mo dan no wo ya o se spray no obeka eno ni spray wo pe o kwa obi spray o huni na mo na se no no oba sa ay na Kumasi ade ama no se dan no wotim etu ye mu hwam se de spray no o kire waye waso ne candle waso ne incense no wo sampa me yira ye mabusa de ama mti ese mesome ye na de ama no na mami se owo eye nsu a wokom ede ema na wosanso ewo eye ekunu se yenim se nka oba koma nsu di a anka nsu na waro nti wosanso wo be ma ewo honum no omo ni wonni issue ana wo mote ase e wo sa kwan no so esu fawo ana bosum fawa omo nim se nipa na omo so ye honhom enti se be ma ne be se wo pa wa amamra be ma ne ye. Oh, okay. Aha. Be man o cheche na mamere ne nantwie ko mbeje ne ho kekaye o mbeje. Obeto de aba. So ope ne yiri nti obeye. Oye o mamere ni na mo mbe ma akwa mo aware o yere. Na wo mo wuo because o se wakwakọ ware ana se wakwakọ fa eye nsuo bi konfo no eya na no so ye dintia. Eno ne ya so de e bia wa anya asuo ni amamere ama no. Ana wa anya bosomo no amamere ama no. Ende saa de obetwe waso. Aha. Na mami se uwa esuo na wuchemu se wo akonfo bi no ana se usuman bi nso so eka eye eho esiden na mutimi e combine ahonhoma hodo ne wo mu ye adwuma ma no eye yie se honhom ye fa ne se mframa ebi ye mframa ene bi susu ye ja ene bi susu ye ka ne se enwusie ne
ebi a onse na tietimi twa na aha ebi su yesa eti se ebi asuman eba suman we ba ube obeba be so dai se bia meyere mepewe ye mewe mame ono so de eti suman omo ha no ebi di kraman ebi ni kraman ebi di aponche bi ni aponche ebi di akukọ tuntum ni kokọ ebi ni fita saa na esu mu so mote ebi ene na eka na esu mu abrafo esu obrafo ono ni di kokọ o ma ne fufu a wanje ne bibia fufu kokọ ni tuntum ene wo esu so a ono e fita eti ne bibia ye fita ena ama no kokọ so obeje aha ba esu bi wo a wonpe saa eno so kokọ ni tuntum ene ye de ma no enti wo mutimi eka wo mu nyina guda ba kuma na so obi a wone de ena me che se esu mu o mo dan esu mu de mu na ye baako ti ne ka se esu ko bo esu o ma ye baako aha ena esu ma brafo no so no o mo ye baako ba esu ma brafo no de tie ne se bi wo mu di kraman obi ni kraman ebi di aponche bi ni aponche ti e se uchichim aha na mo obi a ne de busuan se de mami wode ne nsem atudwa no aina na Aisha wo biebie nioma ene so ene akonfo nyuma no otena ho no mazimu se ebinum de a wo mo ye otimu buza wo se na da bi onipa yi ono a se ono a na ehye de kire ne ho se de obekom ana sa akom na fa no wote ho no mo ana se ne ye mame eche ensem emu na abusuafo beka ya ye na wotwetwe mu na ekone na wotwe mienum no issue bi esore ye ana che se eye be ma bi che se watimi abo ono ankasa na yire a che se ne yire no wonye onipa hunu bi kakanyuntu nipa wosinachi ni issue eba ye no Ghana fododo na esom na na nam so ama ye papa Reverend Kwakubofo ni jata ba kope waba bonten no no so enam sa akonya no esom edi afutuo ema eye ne nsore ema na ne nsama wo kan ye na wo chemu se wo ba de ni kwan se che se wo ware a wodi wani eto eye be ma so pe bibi na ye ye wo de na be ma nso nya ne de ne sa na obi ani nko eye obi edim na Bible nso so anase nipa ma ya tie se the two shall be one enti ya ware na ebe ya ho number kwa de enti na enni kwan se me de me ho eto eye mekunu eso enne mommy wa ha wakoye obayi de na chese wo bebie eye enoma eniso e de amaye mommy eye se o ware a wodi wani ebeto eye wukunu eso Bible kwa na Bible a kire se ana yesu ma mo a kire se me fe ni nto ne paso eti se ne boy ni na pe ba nsesa na ba oba ne be mem eti no oba de wote wa ese osu ye bibi se de be ya be ma be ma no so no e bi e fa ba bi no ubesom na be ma no so asom na mu na manante ne nipa na aba no hyiatena ama ya ye hu nipa bi a uju ho a wonte ase hwese nipa kura wonama ebi ohu pani bi kura wo mu no ensuo bi kura da wana gota bonum se egota no abono atramfa no ho eti ama ho ni na sore ho papa ne bone na sore bone no etia emema titiru se hwe fe so wonte so be ma bia ye abone yera ma na wu wonte se bia be ma bi aye ne yiri sei eso ne di entia ene ehia tra eni bu aye mu ade ye kasa tire pani ye de ense fata ye tete ade ye ato atwene no ena ma we ni na aba etika oba de wote wa ka se osu ye bibi na be ma so ye bibi na mo ka hia na ye baako ba be ma hu se be ma ye ade bi a omo ye se ye busuati sebe oba no ni na obetimi aye baby wo ho abetimi aso ba be man na be ye ne kese no ba wotimi support be man na ne bibia bu kura ba wo oba na fa oba no be man ne bu ebusua ne kura no be man ne busua ne kura bu kura wa busua kura mu bu because time bia no so ya frɛ wo wotimi de biba oba be man side wotimi de biba oba side so wa kasa wotimi de biba enti ye bu ma wa enti oba de wonya adwuma ha adwene pa na ami emema binumo enso so wo ho no ma chese ye wo mutimi ka che omo yenum se mempese wo be hwe mempese wo be hu de tenefie na ye bibia na tenefi na de hwe nkwada ne yese mi amekọ ede aba enti Bible no anase yenim se wo se wo ban so wo bra wo ho ase de ma kunu enu nti na wo se wo nsori ntia eye wukunu ne nsam a wakase wo se tenefie o se da bi me ye adwuma because ye se ane wo ba eboa eye ni kuna eye ye adibuo ba eba ne sa unhu ne se de ntawantawan so be ba aware mu de tie ne se ya anti ase na enya adwuma mi kai
wo ba ofie nya oba ma so fie nya eti be ma so wo omo akoma bi wo mumu se bi o ka asam a eye ntobo ase ebi ahwe nkolan ni na ebi ma wo be 5 6 ni na wo na be ma ida wo so omu school mu bibia da wo so eti ye kasa ena buo ena ese wo de ma be ma na kasa kire no bibia ye wo ye nipa wo so ye nipa obeti ase ama enye possible say wo beti na fie se mimi tuwe bia me akomodwuma na me kunu ba ya wo se jai na tena se enye ye sa enye ye so mu gba be ko tia no sa na tie iti bibia wo ye bia no se be ma ne kasa jai kura na kasa ne be ma ne be kasa ama ntia se ye adwuma ama wo so ye adwuma wo de be boa no mami enche ye de nkomo no beba na wie ye de nanso so enoma binom wo ho no ma Ghana fo binom enhye da ente eye ase eyie bible ye kra ye nim ye kamfo anase ya mamre chese sankofa ye nchinti e de etimi ebesan akoyechi eba no eye akomo ne eye ni dwumedie se de enoma ekona den na ema ebinom e de womo eye enkonwayere anase se nsuo afana anase konfo bi eye den suman bi eware eye se nipa no nanso so esi ne kwan ewo eye nipa ehun se ontimi enya be ma na se obi a wone ni betu anamon bia no bibi etimi eto no na how bi etimi eba ne so ebi wo hono mokrampo a wo se ansa o twempna ko se ansa na be ma ne beda no egi se bi a wa beye bibi se ye de amasuma na odware no ne won enkro ne ba na me di ka kan ye se won de no ho wonde no so wo bebe komunso na wo konsuma bi a wonde wo ho bi mi metimi fa mepe mi betwa program mi ho mi fa mepe nyu esuo ma mo mekwan ya mitimi ese mi gunsa esre wo mo ansa na matimi abeye eti se konfo be ma wo be ware konfo a de se wo ye na sede ma no esuma na aya ma no ne ono na aya ma no eti obe kire wo se ebi esuma de se ni suma de se o de nsa odwan fita akokɔ ene yi ka ho ansa na watumi aba nanim one no wo ya bosom ne bekunu ye mosom no sebio ye mbu nanimtia e de nanso e kame akoye sa se fa hodi enhye danim fa hodi anim sa seka mimiti we na dressing bia na mitimi de apie ene nchire bu e se hu se wo ye konfo wo ye panyin ti akonya so se se wo siesie wo ho kama ansa na wo pie wo timi hye atade bia wo hye bibia ba asuma na be ha pa Basa na uti woni chocolate mebiru kwade na o hye suma na mpe esa o san wachi esa be fatare fofo sa hye na suma na nije enti ye ne ho sa abusia na mama ya bie enne so osi ane wo mo ende eye wo mo ehu esa mami wait eye nyoma ekọ ne de eye Ghana fo binum eka ne de eye ebinum nso so ehunu ewo eye akomadwuma ene enyoma eho no wo ba mu so wa ehunu se wo ba mu ache kakra ede nanso so wanya nuhu bi ewo mu se minyaya na nka akomadwuma ikura de kama ankom eye se bankotu na omo na wale menti ni mitimi nu me ho saada because omo peme omo domenti eno omo ifa me eti omo ma me ho nkyere bibia mu omo ma bibia nkyere me so se kyere me so kra be ba wo manim na me de omo asade ma omo ma me ho atome eti me de me nu me ho da no te say ye wo ma ebetimi extend e de akom so wo mo so no suman ni betimi afa wo mo na se eba ne sa wo bepe se wo mo enfa wo mo nyadwuma because obo wo no ma sofo bitimi kwambo ka se me de me ma me ba enyo sofo konfo bi so betimi aka se me so me ma me ba enkom na we ene de ntesa adwuma bia obi a wo ye bia ese wo ba bi ye bi hye wanan etimi miti wei se nyame freme na me kwa yira me baba ko me ma na de ba ko de ombefa wo ombefa no ebia make wono kwa de nani naso wono no mpe ba wo so wono no mo chusu no se wono de omope ombe enti ese awokom soso wo ye de yante sa wo ye ene na bi wo wono ma omonti ase ebu wo a wonantia obere adwuma sa wo hu ne ho ano obi wo a so ade ma na ye basa obi wo a aware obi biem na ye basa wonti ase ene bi susu kura wo atitiru ne bi wo na gina ye wo ne fie eye bosom gina ye ana se ebia ne na ne bibi dwe a fie ho wonim eti basa ne mu ni na monyinyini mo no mana na no mo ka mo eti mo dia woni ama wo mo ebedi munya ise yi na bi ba ku etena wo sa
na mo na mo akwantu me ho ana mo de nsa ana sika ba mo ntonsa mo nguma ginaye no ana mo nguma bosom no mo ofie no e ba sa mo so ahoto na mbenya mo ho nkyere moda bibia mo hia bia no bosom ne de be ma mo ana ginaye no be gina wa ama mo because mo na ye na ode ba afie wo kenya akwa amfa ama nti sa na tie mommy se wo usuman ene eye wo nkrofo a wo ne wo mo edidwuma na dadi nsuso ewo eye ne de ne ekwan bre so na mutimi eka bom ma mutimi edidwuma ma ne yeye ena me ka se ono no wa ye se wo ye me bosomfo okay me side no ye me bosomfo bosomu ni na ona hweso bibia ne me be yi musuo kra na ona be gina ho okay ama me no yi musuo no se ba se ebi abosom na kire made ye wona me kwa chika kire no wona dabosom na no wona dwura wo mo eye mu bibia eti wono na ye me bosomfo sa na te sa se okope ohena ise usi chia me so ansa na wo mpani mfo wo ansa sa na tie aha na mami apart from say wo gunsa wo ye say nyoma bembiem na wotimi eboa eye enkrofo ewo ehu metimi boa waresem se sa awaresem adwumasem ebi ameken oba bi aju obi kunu ba ma bi so aju obi yire wo de ese wo yire tete wo so kunu na tete wo afreme no mitimi ye na ayaresa de mitimi ye na try watogem ana emifra tesi so eno de misuman omutimi nye ba fi wo ko bia se ye yare ban be ma obema ewuntimi sori ni nina mebosom ye awaresem adwumasem akontuo obi wo abrochi opepipa waye adwuma wo hu ne ho ano ni nina wo frɛ me a meye ho abusa ama ansana maye wadwuma na ma itini nina mitimi ye mommy wo de haban ba anasa ya haban so eye edidwuma na me de haban ye adwuma se konfo bia no ese wo de haban ye adwuma ene na kire se wo ani ene na kire se wo tumi because tumi wa haban mu ti haban ye de ye bibia tu bedia no tu okọ abonten anajo ekọkọ teten haban ana wo mo teten haban no ede ebrew ena me kire se me obosomfo me wo kira me fo ho eti bosom ne ba wo de obisaje tumi ni ma kire konfo no bosomfo ana me nkola ne se mfa we ni we mre me na me kambom na mfa nya adwuma ne mani pa debi me ti ho na omo ma kire omo wakofa ba ma me gina ho na ma ya ma nipa no Mami yakasa eye bebre nanso so wo telephone number entimi memetodwa ebia no obi bepe owo how bi owo amane bibibi ha no awo na wo purchase akwantu onyoma eye bisi basa ware a watimu onyoma nkoye nipa no se wo pese wo ne eye nana Aisha ekasa ekwan ben so ena obetimi ene wo edi eye ehia kwan abefa so ne se me number 055 7743583 055 7743583 me number no me Kumasi Mami yedi yankomo no esie no owo ensem bi enso de ma ahwefo utimi di tu edwa na yemfa ensi de me ma ahwefo ne se wiase no se de wiase na ye no wiase na adane tumi a omo wiase na asori eti nipa otuwa ese ohwe ohun ye ese ope ba bi de ohun ja ada se wo sofo ho ana o spiritual yi bia wo wo de ohun ja sa na ni hu ade a wo hu ka udi jano na bibie ni a wachewe ne niso ana wa bompa ye ede amawo ti se de wiase ko no honhom na doso wiase kura be ye de nya chensei enti wuti wiase se asoro na akwa se wo papa no na do ho bono se bosomsom so ye konfo so a wo de wo betwere ye ni a bompa ye na ede amawo ti de meka che mo mami se si number no asu ebi me number shefo betimi dia frame 055 7743583 yo mommy yebeda eyawase abusuafo nana Aisha enene yene no etwetwe eye enkomo wabiebie nneoma eni so ama yen ehunu abusia na wonso wadwenche efa nsemi hunu wonso betimi ede aba besom yen ewe your comment section like your videos na share on all the social media platform eso media ene equia sikapa makram